Abusua masamo akwa babiem ade abo NYANSAPO kasa fidie so aka a kire se amamre ne amane de wo san NYANSAPO ho a wo twa botonam so twa no anhwede ya twa wonsa ene nti amamre ne amane de ye fa ni agro ti da bia etnase a ne ye hwese ye de amamre ne amane ne adesua ahodo be mawo se de be ya be hu abrabo no se wo di amamre tie ma hu de se wo yo se wo di amamre tie ma hu de se wo ye ene nti atnase me de amamre ne amane na ebro midin ede nana jamfi adutwum jaachi amwate jaachi ni de hye ne me jaachi pramso emom jaachi na me frenya pramso jaachi na yemienu ntina ma me kirem no yewo adakọ jaachi mo kana adakọ jaachi ya adakọ fokuru adakọ jaachi na yewo amwate jaachi na se jaachi pramso me jaachi ni de hye na me no wo hye a me de amamre ne amane ne abakwasem ema oni nene di besua ho ade eye nananom aduanafo omo ho asem ene ya ba besua ebese aduana atwe abrade enya abrade abre ade aduana atwe no obre yade aduana atwe no otwe no obre abre wana de odi gya ne bre o se ma metwe wa bre made nti efe no ye bom na ne se aduana atwe abrade atoro abre wana ne twe ane bre na de na aduana fo firi hin den na be aduana den ye som na di kan de jabaye den na se nsuo mu na ye se aduana fo ne timidum no aduana fo som de nsuo nse o ma de de ntia koso ahwe NYANSAPO kasa fidie no na manu nsi no na wo hu sanse me mbeboso yi ni nyina ye nyaaye mame nyu nsha asiesi aye edi yeka da bia se na aduana fo na di jabaye aduana fo mu di jabaye nokre kanen kwano mfa so soja na enye fom na ewa adosifo bi o ma ben mutimiti ahaban mienu ekabom me na otete me yakapai na me ne konguram ekọ broni makase oye hunter nti yekọ anadwo ha yekọ edura chira cha na se yenyanam na se yedura chiri na se kom de anadwo na otimi soja wa bra nkuta manches ahaban ebri bi wona pretwam apretwa ne ade de sen kon nti oti na gumu a oposa we no oposa we oji agu wa na ede nti bisha me ya so wonkyem wa nkyem me nyini ye no ka kyem sa habana na metena na sa be kwa na mafiri ni nkyɛn na manyina amate me ho abakurum nti me kɔ hɔ no no sa habana na ofasa me kyerɛ wono haban we ni we kokɔte bibra ne kɔte bibra no se posa we na me posa we na me posa digu wa na ade nti kane no mutimi de sa ade ni soja ne mo so e be soja pa ma eja ade no de nana de na fo gidi se nana de na fo ne di kan soja nananom abakwasem ne atetesem se abroane ne twea ana kɔ afu nti ebra amukɔ hu eja no na ensuo da hɔ no ma sese omutwa ensuo no ɛkɔ na aboa bi wɔ hɔ no ma onso yɛ busua foforo mu aboa ife na deni ife ne kwakwa do bi ono na yesusu se obetimi atu gya no de atu atwa nsuo ne ntem ade aba osuro se be hyehye na no nti emu nyina gya hɔ kɔ ya mfi se o mantimi anya gya ne bi omo hɔ no ma na bro na hɔ no ho se gya ne tua kraman na no otwa na no de demdika abegya ato no se ade a ye pa ye anya bi metwe yi wa bremade nti omo di kan so gya kane nsa na omo maka ekotubi na aduana fo se no motie kane no se ensuo muna tum na se yedi dwuma bi ayi yo afahye bi dwabo bi koso na se ensuo muna na ebeta ye fe na aduana fo se aduana fo we omo so mu gya no so omo so gya na omo de bode ni tuma gya ensuo ti se den ye beti nti na aduana fo bo mo mane so omo ensuo se wo made nti omo ade ba akono no na aduana fo eja etimi emu soja de dwa omo bode ntuma na ensunati musi ni nya kosoro pe we den nsuni beti sisia na aduana fo akraboa anase o ma kine boa eye otwe anase knaman se aduanani bia wo ye sofo wo ye popu mpo na se wo ye aduanani na wo wi knaman a wa brabo oboa
Sa ya no. Tu ya aduanani a wachiwade ye knaman. Aduanani wuchi knaman. Emfa knaman kan no da. Aduana fo machiwade no. Wuchi knaman. Nti menyi wadwen se sesere Kristosum nti udi Kristosum achi kwawe knaman a obrabo besei. Aduanani te se dia we knaman a obrabo ensi we da. Se o makrabo a omu nni ho agro. Aduana fo nni wotwe ho agro. Jeza wo ye bia. Na se wa we bi da pe ho akira kwan. Pe bibiye na enye se aduanani we knaman. Kura. Enye ma se wo de knaman be kama. Se wo ye aduanani a nyesa wa brabo be basa. Ebe bebi a wo we. Ohun se me we nso nye na me ye. Ebi anka obi kwa ka atra bebi a wo we. Enso wo we knaman no. Se niema. Wo ye aduanani afa knaman anka wano. Busua bia wo na chiwade. Ze wi ase bibia wo wi ase bia wo chiwade. Anana aduanafo omade ba ko na aduanafo ma se wo ye busua from bema na wo le aduanani ba ekwan bia so se wo ye. Se omo wade bi wo mo ho nti ana nkofo ka se esebiam sebe son aduanafo ma ya beifo nti sa da eye saa na oba ade bo wo saa na oba ade bo wo omo triye na omo pebre nso na omo ade bi kwase we ka so omo lock bia se one ne store to aso ha ba ka so akwaje ezunsu no nkwaje hwe sana na aduanafo tie omo ma no saa no motie na isa said de na ekasa ni edi nso de a omo nyemere omo mpa sisi je de na ma nyemere ompa sisi kura nti usisi na abakasa onye nti na nkofo sese be omo ya abaifo no omo nya abaifo nemum omo ni adin ompa sisi de ni ba ma on sisi onye honhon so ba ye honhon awu sese buzu bi mfo ma ya bia onye sa da ontwem ma nti ya na omo kwa wade a omo nta nche se omo nyemere ana no aduanafo ma no se wo ye aduanani bema na se wo hia oba obusa no ye die no se ye aduanani enkase ye ntua to wopono ba akoso da nti oba wale no enye titi no na ye mpene so enei ana mo de Kristosem abeba tabata niam bi ho ama mo ye saade no enso enye emmoa anu nti aduanani wachiwade ye kraman ema no so se de me kase omusu no mo ban so ma mo hu kakra mema no so ye nipa omusu sa se de manche sa no mo so tie omusu ani adin na ono de nani bema se ono ne twe manso ne so hu se na se mo da ko wi ase ja ato nyina wo mfiu obekọ beto amanso so kofin so mo so de bem onya ma ne nka da beto amanso no so kofin so mo se afedie medibem omonso enya mere kura ti se do ma na ti na ti se de nanano aduanafo omusu ene omo ban ene se de omo tie achiwade minu no maka atira fra nanano aduanafo mi se enwale aduanani wo ye aduanani enwale obusuani aduanani ana wo ye aduanani wo chiwade ya boa kraman otwea emfa bi nkan no da na obrabo besei midin ede na jamfi edutwum esanso no wahia bi ebresem makra mu nyina Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO Aduana ntaka na mane yekese na ntakra abuana die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya